me ya yukuni na makoma awa hafo seba akoma awa hafo na me ya reche ana me dani mechima wa me to tam kese abusia ya ma munyina mo atena se ema mo akwa aba eba Nyansapo kasamfonyini so ende yamane yetia so hunu se ye fa yenkuku ne yenkaka ne ye ba de oteka rene brare ngoma so otumfo se itu abebio na himfia na ase na kache a na kire se bibia si eyamamre ne yamane nene ebedadi ene nsaye wo ho sanso na Ahafo-Mahame enso ebesaye enti na ewo se ye ba na se de da ye de amamre ne ho pempena de somwo no ene nso ye ba besomo medin dia so na ba Kofi Mansa Abrampa ene nso gibre na dwumedi ahodo ebekoso Nyansapo na waje so se yasane no badwembem abusia yama munyina mo akwa aba ema matena se eba Nyansapo kasamfonyini so aha ya manhie fikasiem de otekra rene brare ngoma so ye rotumfo se itu abebio na kache ne wei ene yama ne de ba ye ne se nsuaye wa ha na enkura hodo bi e wa ha ye bepese Nyansapo sade abribia ye beti nkuro ni bidin na ye pemu amamre ne amane ne nchi ene ho abakosam de som yahwefo na nenso ye bedi nkomo ewo ye fidie so enti se waba beke ho ewo afidie so a onyira akwan medin dia so na ba Kofi Mansa Abrampa ohene ye mo akwa ba ohene ye mo bru adama anu ama onne so kakra odin de se eframe oyoko abusu apanyi na Appiah nuama ufri Mahame ye ni nkomo edin ye bia na obi ne enene da edi kan ye obi ti din no ehim Mahame nkomo ne ebedi go so Mahame ya ba ya che enye titikuru ene otumfo na de kwatena ho enye na asem kura wadama yenimu nkomo kakra ho abakwasam yesen ye den na kuro no yetu din Mahame yo de enti yetu din Mahame no na yenchi ni yeti danchira ye danchira kwam enti na na motena ase asompanto hu se ni nchi fra Asante to se tutu ba ye no ba Asante mem betena ho oba ye na ose tu so ma no kotena Kumasi amakom tena Kumasi amakom free ho no wasi no kwa akotena Kroponche ho yenya ni kakra se edi kan ofri hin ankasa ye nchi fra Asante ye ayikufuo ena okotena mu kotena danchira mem nti ose tu ba ye no hu se omu hu se ye nchi fra Asante mem no mu tu free danchira ba Asante we better Kumasi amakom ti frema amakom no ene eti ha na ye ka che osi tu so ame no ye sa kwotena Kroponche ho ti ye kwotena Kroponche ho no mu wu na mu wu sa no m sa we de ye ntiase nti wada mo ma ba bia ye tie no ye bebo osi tu ama ne no osi tu se da bi mun sa ayi mo se mo mpe ho de a ye nko hunu si kwa edikuro no ma ye ba bi ntena na skwa edikuro ma ye ba bi tena ene nkwanta nyira ya ye frɛ wonne entensire kwam ho no ne ye kotena ho entensire ye bua kwakwa ye kotena ho ne ye frɛ won kwanta nyira ne na nanom tena ho amfie sɛ wo ho nti ye nkwanta nyira no wo mkotena ho no de enti atu din sɛ nkwanta nyira no sɛ wote ho a nkwanta ne dɔso wo fa ho kɔ sɛ wo bisi ase wo fa ho ebuom esi ayi ayi kwai baabi a Pastor Anthony ahinkai kwa no utimi fa ho so kwai ho no area ho no abesi ho no mo fa ha so a okosunwan o fa ha so a obakumase ene e kotena ho ne se e frɛ ho nkwanta nyira ene nanam tena ho a doso nti yati ho a mantuo ne se da bi ye besa atu na yakɔ Ahafo se ano tutu kwan no motutu ne ba nsia ni bre nti atu ye no akwantuo no a ye ba Ahafo no na ye kontire kan ho na abrem jamaase e ka ho wo so kan ho wo de wo ko jamaase no wo kotena ho ne frɛ ho jamaase no wo kotena ho ye kontire so na ko mansene ho ne wamfie na nanom ko ho ye kontire ne ko ho ti aka de wo ma aka no ne tu amantu ko Mahame ye kotena ba be di Saamu ye ti Saamu ho no a no si da bi ye betu afiri Saamu no ene ye frɛ ho Chikrom ti from Chikrom to Mahame ye kotena Mahame ho no de enti e frɛ Mahame no se emra ye te ano we ba no obeso ye ne ye kotena ne se ha de obi aba o me haye ti mokoe no na enye kuro edin e da so mum koe na mokoto di
ya fro ahade obi Ahafo-Mahame haye sani ya tin kwantanyira ha no we firi ha no abesoe we firi ha no abesoe we firi ha no abesoe ene yedi tu amantuo koye saa mre na ye nkwanta we firi sunwan we firi ayi ha ho a no munyina abesoe na haye ne yese ne saade a nananom betu amantuo yede kwotena ho no ya yi no ho de obi Ahafo-Mahame yesi tokrum enu nti ne yese hade obi Ahafo-Mahame ene Mahame ase no na mo de tena ho abesi na ya chichiri kuro no ama kuro na tumpon a ene Mahame aye Mahame Ahafo emfie san emfie dodo sen asem ne yeke ye say nananom ko ho de emfie be duowatwe ni ne ebedu ebedu wo kan se mo ya yokofo na chese mo nchi fira Asantehene mame misao nkura hodo bi wo ho atete no na wo mu etu bata wo tra ha wo ba ha no mo wakandifo mo na ho ne dimoni ye de no odi anum a ade no ba sunu pantu sunu pantu on na de ba Asantehene sunu pantu firi mu no na adi kwasi take over ade ko Ahafo ebesinne enchirima behu na adasanso asua nanom yenhwe amamre ne amane ahodo ben dwumadie ben na mudi wo ho a ye nanom dwumadie a sabram no kasa daso ye nanom amane bebre wo ho yenchi wade wo ho ye wo abosom ye wo kwaye bi wo ho a yenkum ye kwaye no yenkum basabasa gise dabone bibisi ene ye kwaye amane so obi kura kum nipa ne ekokwa yinu ko ya amane a nipa no ba bi o hye bia ye be hu nipa kro so untimi nwane ye wo ho sisi a eyemo anisim abuo si kwa yinu mu nti obi ankom nkodo obi ankoye hwe nti se bibisi a ye koho ekoya amane se bibinsi ye dia ye nkoho se bibisi a ne ekoya amane na yakotwa odwan na ye amane no ade no nipa kra na awu a ba bi o hye bia ibe hu no yeyi amane a BBC ambokọ akoya na mo wode bia mo bode wuro man hunu se da we dia yemfa nko da ukuara yenko ahabam ewo ho yesa asum tano yetano no so ye bosom enti da bone brada so yenkum ebia na obi pese wo hunu se obi komu ade pa ne besie ebia sipan se obi akọ kwaye na ne ye na nana mo wote ase no se ukom ekoye bibia wotiri hu betuma woro bibi so beto ewo kwaye no obi kura awo mu a bibi timi bo asum ewo kwaye no mu bebe fie no wato mum no wato mum sa no mo be ye den na amanipa sa no ye hwe enye se wa ya asoden nti enye udi mu anu awu no ye de hia na hoho obia obokom bia gese bia ayi unim na bia na wo ye ni da ho kode a ene bibi beto ye din komo afa mamamra hodo a mo be ye ho anase da mo manipa no ekoho yenhwe nananom uka se mo kom anase bosom wo ho yenhwe wo mo ba ye akomfo edi kan ba ye ne ade yensu ho abakosam kakra ye bosom no ye fe no abebiu nananom firi yi ba omu ja no ho ti omu koye ne si tanu ani eno mo se bosom no wasa abebiu ene ye fe no abebiu nti yesoa no yawa bosom de okom no osoa yawa no a na obi ewa no na okono oba otumi huru yawa no ekoso na asabisi nti so de beto ye no yawa no ekoso na asabisi nti so onsum so se okonsuo no mu a okoya amane a de obeyi ni nsuo no mu saafe no saade no ene beba kuru no mu se sika no obeyi se body no obeyi se de no obeyi wo nsuo no ma afi no saade no bebu kuru no so one abusua pani ya woda Mahame me na me ya Mahame abusua pani Mahame abusua pani yeni ahenie no nkomo kakra na yenim se mu besuaye nsuaye wa ha yeni nkomo kakra mfiri nananom mu afiri wo mo nsem abeduru sabri nananom mu afiri wo mo nsem yewo nana Owusu Konto nana Kofi Nantia yewo chief Ampofo yewo nana Kwame Donko omu nyina abefro abanwa no ama ya punu makonwa o sisi ene ya wa ha
me de enkomo ne besa ha na ensuaye no akiri no yesenya wo enu wadi enkomo ne bia no obi ba Ahafo-Mahame ho wada man kuro ben ne ben wo ba wo mfa hene Ahafo-Mahame a obekwa akoforo ka ewo kejetia ofura o se ko Ahafo goso uduru ha ne nkwanta obeduru na somebody su Ahafo-Mahame nkwanta no wa branch bonkum ye ne dade so oba ye ne dantano ye ne nkasem ye ne Ahafo-Mahame nkwanta no na bohie abusia mame no ase na ebresem ne ebesan ba bedinkom yo Nyansapo TV suni adesimama medin dia sona ba kofi mensa abrampa ene yaba ndie nso aya hodo ni dwumadi ya hodo wo ho bia Nyansapo ye de besom mo Nyansapo na waje so se yesane ne badwembe Amra bisu ko sale wa hema se me ha me asem de to ni do awo che bi ma ni ya kama dara mo wonya na na ba kwa be chi ma yi bi emi no tra pa so mo se se ama na no usukuta tosumiensa no usukuta tosumiensa made ka sam chewe pedo aha marbe se asu to be fu chele se de predi so no de bi mu kan ya de ku de ba enti mo se se bi ba bi o do san no we din sam nim ni na so mo okre e do du kan se o ba no plan na ho na se bi wo ye se enemy a dia o fa busu yeah, we back to them. And Basona said to put them on, so Ebenezer goes to be over. You know, we catch all. So I cry, but we don't have downfall. What Pano to Usma Papa. Was this a cry on the day? But for the story, not that all the woman. See, man, could see and then, and yes, it was very okay. Tell us that I catch it. Sounds to do so that they are walk. And every I must be Maham go up with that. And as I said, what's our home, then we are not there. Who are some dear mother sons at the end? And the general Ghanaian, Amagaba. It's also a Unia, no coming on chain. Come on, we know their partner of the soul. They were stubborn, and the real way of the soul. You must soon move you on. Some of I'm not to comprehend. 1 or 2 a show. But that's the period. I'm very sorry. Tell me how we do it and this way. Me, opening chamber for. So panto Asantehene me. So do for time can't akase. Send you our bay. I'm not to pa. I'm not panse pa. I'm not the super 2 for. I'm not to pa. I'm not panse pa. To 2 for time. Me opening program there. Ose bro di kro. Ese o 2 for time kase can't akase. Se mimra o bay. Me tuna futupa. Me mana panse pa. Manyesa e to 2 for time. Me opani oponjebi ofie di brom di kro so tun for tan kase kan kase se nura oben na me futupa na kwantrepa mo da baso tun for so ma mo na kwantrepa na futupa we tun for tan me opani for ku amofo Number 2 dukuru. Esra otumfo tankasiye kan tankasiye se miwura obe. Na mana futupa, amana kwanchepa. Ma mana futupa, nya kwanchepa, mana fa ndo so otumfo tan. Me answer belma. And so panto marry him. The cat the set of put for time a can't say. And now obey. So my mamma of Fupa, and ten up and Chapa, I'm an Ambama too, I'm a mushroom, as I remember. I'm the Abbey, Emmanuel, the two, Dangazé.
Me openi Kwame Boadi. So bantu gas in the so 2 4 tanka say. Yeah, openi na obey. Betu no futu papa na mama na panche pa. Se betu no futu pa na mama na panche pa. Betu 2 4 tanka. Me openi asare bafo osoro panto akọrọ hene me sre otufo tam kese de kantam se eye mi wura obey me mana akwankyere pa mama na afutu pa se mantimi anye we nyina me tu otufo tam kese the cell tam kesiya kantam kesiya say me nanane osro panto nana ba kupon me nanane nana kwakwa konto me nanane nana ko finantia me nanane nana bidanfi me ofane nana Owusu konto a otosu minu sompa me nananom de ba so Asantehene eno na me nana Owusu konto a me tosu miensa me bai me da to aso mi so ani yare otufo me ya yukuni na makoma awa hafo sema yakoma awa hafo na me ya reche ana me dani machima wa me to tam kesi enim sebe odwambubu bi esi kro ni mu awase wadore sra tanyini wantena fie ema aseduamfo blani pie frimantam behin se pin enye nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no akode ebrensi am awotua ne nsem mojabumo ni hu bi duanani wie klaman wo ye sofo kra wonye yie bi tonte ye no nsa na ye fa Nyansapo
aboa ntakra na ma ne kese na ntakra aboa ne de fanyinam kwatere kwa mada roma ntoma ye fe ni din de sey ni din de obama akola wa no so pese otrimu osuma ense bratam the family ne honhon hia na america sa sabe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afa so enye de